Abusuafoɔ, aha yɛ GC News. Mema obibia akɔ aha deɛ, latest and hot news nkwa ɛna mede brɛ mo. Ɛno nti sɛ wonya subscribe to channel yi a, bɔ mmɔden a sɛ wobɛ subscribe. Deɛ wobɛyɛ a ne sɛ wobɛclick ɛyɛ the subscribe button no na wabɛle notification no. Woyɛ no saa, video foforɔ bi a ɛbɛyɛ upload no, wo ne first person a wo nsa ɛbɛka ɛyɛ saa video yi. Afei wowie a, na wa like video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ ma wɔ foforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana bɛn mu hanom. Afei yɛmbɔ wura yɛ nsɛm a abɛtɔ yɛ pono so. Ɛyɛ President John Dramani Mahama, ɛyɛ challenge kɛseɛ a abɛtɔ ne pono so a kyerɛ sɛ yɛsoɔ ne in challenge kɛseɛ paa aba ne sɛ dumsɔ is looming, na ɛno na akɔyɛ nsɛm bebree. Ɛyɛ panyin a yɛfrɛ no yɛ John Jinapor, aberɛ a ɛyɛ John Dramani Mahama yɛsoɔ ne in ewie yɛ apɛ, ɛna wɔde bɛto dwa sɛ ɛyɛ fuel a aka no ntumi mfa yɛ nkɔ baabi a ɔno kora bɛto dwa sɛ 5 hours aka, 5 hours pɛ. Akɔyɛ asɛm kɛseɛ paa. Ne nyinaa gyina sɛ ɛyɛ NPP foɔ no wɔn make provisions ama sɛ ɛbɛyɛ anka fuel wɔn bɛpɛ bi agu hɔ nanka ɛtumi ɛde akɔ. Ɛno na akɔyɛ nsɛm bebree na ɛna John Dramani Mahama ankasa de bɛto abɔnten sɛ moto aba ma ɛsɛ yɛn bɛsolve problem no. Ɛno nti no ɔbɛsolve ɛyɛ saa problem no. Na wei na ɛyɛ NPP nipa baako a yɛfrɛ no Ama Daku Okupie wɔ ɛyɛ UTV, wɔde kɔto dwa sɛ yɛde yɛ hand over ama mo, nti sɛ dumsɔ ba ma mo fa soboɔ biara mɛbɔ ɛyɛ Akufo-Addo naban sɛ wane na ɛma dumsɔ no baeɛ. Na ɛno na ɛyɛ NPP NDC nipa so wɔ hɔ so ɛde mmuayɛ maa no, kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɔno nso de nsɛm atu dwa fa yɛ saa dumsɔ dumsɔ ho nsɛnsɛm yi. Yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no, UTV wɔne kopie wɔ hɔ. Yɛnkɔhwɛ nsɛm a wɔne nyinaa ɛde to dwa ɛne John Dramani Mahama, ɔno nso ne nsɛm a ɔde to dwa fa yɛ saa dumsɔ ho nsɛnsɛm yi. Yɛnkɔhwɛ ɛyɛ video na ɛbɛto dwa ɛfa ɛyɛ saa asɛm. Yɛhwɛ video no. Ɛka sɛ anyinam ahoɔden ho nsɛm, anyinam ahoɔden ho nsɛm, anyinam ahoɔden ho nsɛm, dumsɔ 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 dumsɔ. Ama ɛberɛ a yɛyɛ campaign no, campaign time na adeɛ baako a na mo ka ne sɛ mopɛ sɛ motena kanea mu anaasɛ mokɔ dumsɔ mu. Sɛ mopɛ sɛ mokɔ dumsɔ mu deɛ a, na monto aba no mfama Mahama. Sɛ mopɛ sɛ mobɛkɔ dumsɔ mu deɛ a, ɛna monto mfama Dr. Bawumia. That was main nsɛm a na mota ka. Dumsɔ was one of mo issues a na moka ɛde ma campaign no. Afabatu no akɔ na wie, ɛkɔ na wie yɛn pɛ, ɛna yɛnya ɛ ɛ mo mpanyinfoɔ no bi start sɛ ɔmo kasa social media sɛ dumsɔ bɛba, dumsɔ bɛba. Na Abu Jinapor koraa nso, Abu Jinapor koraa no nso ɛne NDC foɔ mpanyinfoɔ bi aka sɛ Abu Jinapor. Samuel Abu Jinapor, sorry, John Jinapor, John Jinapor. Ɔnyɛ John Jinapor, ɔnyɛ NPP ni. Meka sɛ mo deputy communication director ɛɛ Abɔpapɔ mepɛ sɛ bi ɛɛ Owusu Bempah ɛdan ti interviews ahodoɔ bi ka sɛ aban wei ba a, bere tia bi akyi no dumsɔ bɛhyɛ ase sɛ bɛba. Nti na mede ɛno yɛ nhwɛsoɔ no. Yɛtie nkɔmmɔdeɛ a ɛkɔ so ɛwɔ transition team no mu ɛma John Jinapor, ɔno na ɔyɛ ɔwɔ NDC afa, ɛse ɛberɛ a na transition ne kɔ so no, aban a ɛyɛ mo aban saa berɛ no ɛhyɛ bɔ sɛ fango a yɛbɛhia a yɛde bɛtumi ama nyinam ahoɔden no agyina so no, aban no etu ho anammɔn, nti ma wɔn biara nsuro. Ɛno nti wɔn ahyɛ kora sɛ sika bi nkɔ Finance Ministry sɛdeɛ ɛbɛyɛ sɛ sika no bɛkɔtɔ fango no. Nti bɔhyɛ deɛ ne kyɛ sɛ ɛda mu da hɔ fan. Afei yɛto aba awie ma yɛ biribi awie ma wɔn sɔ awie yɛ a, afei na wɔn bɛhu sɛ saa fango no a kasa bɛtɔ no kora no, ɛnya deɛ a mo tɔɔyɛ. Nti ama sisei no, dɔnhwere ketewa bi akyi no, yɛn nyinaa ma wɔde nsɛm no ɛbɛyɛ dɔnhwere ketewa bi, ɔsɛ 5 hours. 5 hours na ɛsɛ dɔnhwere bi nti na ka dɔnhwere ketewa bi. 5 hours. Yes, 5 hours. Nti ama ɛna ɛno na Herbert Krapa kan sɛ mo ayɛ, mo ayɛ, mo ayɛ no a, na mo ɛnyɛ saa no, obi bi sɛ sɛ na yɛ ɔbɔ apayɔ. Ɛyɛ sɛ Herbert Krapa ɔno na ɔyɛ. Ɔsi yɛn nyɛ. Ɔsi mo atɔ fango, mo ayɛ fango hyehyɛ. So ɔno na yɛ immediate past minister. Yes. Ana. Yes. Nti adi nti na yɛn gye ɔno ni na yɛn gye John Jinapor adi sɛ John Jinapor afei no ɔno kɔ ɔnyɛ minister. Ɔnyɛ minister. Maame ɔsɛ wa bisa question. Na fango no ma tɔ. According to Herbert Krapa no, fango wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ etimi di yɛn twa kwan kakra nsa na ɔmo nso so ayɛ ɔmo arrangements a ɛde yɛn bɛkɔ. Na mi no, saa dumsɔ asɛm yi sɛ yɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ dumsɔ asɛm no ɛyɛ sikasɛm. In fact, NDC for eventually wɔn bɛgye tum sɛ ɛyɛ sikasɛm. Wowɔ sika a wɔde bɛtɔ fango, wowɔ wɔ gas a, ɛnsɛ sɛ dumsɔ ba. NDC foɔ tena kurom ha ka kyerɛ yɛn yɛ sɛ wɔn afix dumsɔ. Wɔn de capacity ne nneɛma hehehehe baeɛ ansa na wɔn rekɔ. Nti yɛn ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ adeɛ no a yɛbɛto yɛn na ano ɛden na wɔn ka kyerɛ yɛn sɛ yɛboa. Ɛnyɛ ampa. Yɛato aba. Mmara no se yɛto aba wie na yɛyi ɔman panyin foforɔ ne government foforɔ a, yɛyɛ biribi a yɛfrɛ no transition. Yɛto aba yi sɛ bosome ɛna aba. Yɛto aba no wie yɛ a Dr. Bawumia concede defeat a EC ɛba a yɛbɛka sɛ NDC foɔ ne Yewura Mahama na ɛwin ni pɛ. Ane sɛ ade kyeɛ na ɔmo start transition no. Nti yɛakɔ transition one whole month a yɛn nyinaa yɛnim sɛ energy ne nkanea ɛyɛ adeɛ a ɛho hia yɛn. Mo NDC foɔ a mo sɛ mo wɔ transition no so, mo na mo seɛ sɛ ma ɛ ɛ NPP foɔ ntɔ fango. Mibisa o, yɛto aba no wie yɛ pɛ, before koraa sɛ yɛrekɔto aba, budget a yɛde bɛbɔ ɔman yi ho bra, saa mmerɛ no yɛwɔ majority a na ɛwɔ parliament a na NPP da so ɛna na ɛte so, ɔmo kan yɛ kan yɛ kan yɛ sɛ mo mmerɛ o ne yɛnto aba ne yɛntumi nyɛ yɛ budget for the next 3 months. Aban foforɔ ne ba a obɛhia sika de ayɛ adwuma, kanea ka ho, education ka ho, ne nyinaa ɔban ho bra a yɛbɛbɔ. Edu point bi no na yɛwura ba mi ato parliament mu de key ahyɛ ne bɔtɔm atu kwan, efisɛ yɛpɛ baabi obi bɛtena. Obi sɛ meyɛ majority, obi sɛ meyɛ minority, na saa mmerɛ minority a na ɔmo abɛyɛ majority na ɔmo kɔ match pass ɛwɔ parliament ne yɛyɛ musical chairs. Na saa mmerɛ na mo yɛ saa na mo dwen sɛ mo yɛ me ama dɛ ana na mo yɛ NPP fo, because abatoɔ na ne yɛ kɔto no na NPP tumi win, NDC tumi win. Ti ne yɛ tie mu sɛ mo mmra ne yɛnyɛ budget ne yɛnyɛ appropriations bill ne yɛ nim sɛ nneɛma ho hia ɛsɛ sɛ yɛyɛ. Yɛto aba wie pɛ na mo start kasa yɛ ma yɛ ntua wei ka ɛna yɛfa wei wɔ adwuma mu ɛna yɛ spend na yɛ mo na mo ni mo de akɔ gyina finance minister ne finance ministry eti kɔ sɛ mo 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 ɔman ne ho bra no sɛ saa mmerɛ no ne yɛn ntɔɔ fango ne dedawa. What were you expecting? What were you expecting? Hwɛ time a yɛ pass budget nti sɛ ɛsɛ yɛtɔ fango na edi 3 months ansa na aba abɛdu kurom ha. Saa mmerɛ na ne yɛ yɛ dede na ne yɛ yɛ politics yɛ nyinaa yɛrɛ afi anaa? Eti saa mmerɛ deɛ mi energy kan energy nka ho ana? Ɛka ho. Yɛde ɛyɛ budget a yɛde bɔ ɔman yi ho bra, nti yɛ bra a yɛde bɔ nyinaa, sɛ ɛyɛ energy o, sɛ ɛyɛ education o, sɛ ɛyɛ salaries o, sɛ ɛyɛ den o, saa na yɛyɛ no sɛnea ɛbɛyɛ a wɔma aban foforɔ no nso chance na ɔno nso abɛtena ase na wahyehyɛ ne nneɛma na wahu nea ɛkɔ so po na wahu nea ɔbɛyɛ. Saa mmerɛ no yɛfrɛ mo no na mo dwen sɛ ebia na mo dwen sɛ ɔmo win, nti wɔn sɛ mu ama Dr. Bawumia, ɛna Nyankopɔn si Dr. Bawumia kɔtena fie na John Mahama mmra. Nti mi deɛ mi ɛnɛ John Jinapor bɛka kyerɛ yɛn wote inauguration ase ma ɛfɛ ne sɛ media interview ka kyerɛ yɛn sɛ yɛwɔ 5 hours sisi a yɛkɛ yɛkɔ almost 48 hours. Mi deɛ mi baabi a mi mi te no, mi ka ne enum yɛ baabi a mi ti mi ka ne enum yɛ. Ɛnura yɛte hɔ a mo sɛ ma form 12 member committee on energy hihi. Ɛnura na yɛte ha wɔn nso mo anya emergency petrol efiri Nigeria. Nti sɛ dum so nkɔmɔ na yɛbɔ na wɔn tie mu sɛ dum so ɔba na ɛwɔ hefa anaa mmemme nea wɔn yɛ no mente aseɛ. Yàtò aba ama mo, mo si NPP foɔ yɛ nyɛ yaba mbuo nyɛ Ghana foɔ si yàte aseɛ. Yàtò aba ama mo. I do not expect sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo a ɔnyɛ ɔyɛ borɔnsam etimi ama kanea esi so ama wabɛ take over na mímí bɛda sum mu. Ghana foɔ nte wɔ aseɛ o. Ti saa excuses na ɔmo ma no deɛ, ɔmo nya ima na wo John Jinapor na wo te transition team nim. Eti aban hyɛ ɛbɔ na adi nti wɔanya Herbert Krapa kɔn so to make sure sɛ adeɛ no wayɛ. Herbert sɛ nea ɛsɛ sɛ ɔɔda wa ɔda ɛsɛ ɛde yɛn nkɔ kɔpem sɛ mo budget bɛba na mo akɔtɔ foforɔ, mo bɛ ɔda foforɔ. Sisi ase Nyame adom mo sɛ mo ɔda bi afi Nigeria. Nigeriafoɔ no ɔmo amu ɔmo wɔ bi a ɔmo de bɛba a yɛte ha ɛtwɛn ɔmo ba mo. Obi a nyɛ n'adwen sɛ yɛwura Nana Addo Dankwa Akufo Addo abɛn ɔno esi mu kɔ Ghanafoɔ ato aba etia Dr. Bawumia a yɛakɔtena fie no sɛ dum so ba nna a yɛn yɛbɛgye atum sɛ yɛn yɛn fault. As at the time a yɛ hand over 7th January 2025 na nkanea nyinaa esi so. Eti 7 January esi yɛ, 8 January ɛɛkɔ, ɛnsɛ sɛ obiara de excuse ba. Watena transition team so one month, saa mmerɛ no adi nti wanka nkyɛn ka ɔka asɛm bɛ wo na wo seɛ sɛ ɔsɛ ɔbɛyɛ kɛsɛ ɔbɛgyina abɔnten wo sɛ ɛɛ nkurɔfoɔ ne wo kasa nyɛ problem, media kasa nyɛ wo problem. Herbert Krapa se mi ma te na waka me John Jinapor ma te sɛ yɛsɛ kanea bɛdum NPP foɔ nyɛ nti ɔmo nso ɔmo ntɔ petrol. Herbert si ɔbɛtɔ. Nti megyina ne kɔn so. Woammɛka ne nyinaa. Ɛda a yɛ hand over no afei na wobɛgyina hɔ. Ɛbɛkɔ ɔse fear and panic sɛ 5 hours. 5 hours no nso yɛdi 5 hours no nyinaa, yɛwɔ 48 hours mu a yɛti ha. Me meka ne anum yɛ. Obi ka ne adum a mpaakyɛw menim. Me deɛ meka ne anum yɛ. UTV ha yɛte nkanea sisi so anaa? Enum yɛ. Nti NDC foɔ yi, yɛwura John Jinapor, menim sɛ ɔna ɔmɛma ne minister deɛ a asate na ɔdeɛ yɛnim. Transition team sɛ president wɔ hɔ, ɔwɔ chief of staff, ɔwɔ ne core team, ɔne ɔmo yɛ adwuma. Petrol na mo si efiri alata ɛba no, mo ma ne mmra na kanea ne deɛ ɛnsɛ sɛ edum. Kwaku, ɔsɛ mo ma excuses. Mimi 20 48 hours kura master. Kyerɛ sɛ mo ba sisi a mpo na ma start tu nnwom yi. Ɛgya. Adeɛ na ɛte saa, mo nso sɛ ɛte saa. Ɛgya, yɛn nyinaa yɛwɔ ha a ɛbɛka bɛyɛ 3 months a yɛato aba, ɛbɛtɔ dwa sɛ yɛwɔ challenges bebree wɔ yɛ Kanea na enu. Ama ne yɛdundum kanea a obiara ni tua. Ebi a na me nua bɛyi na watu kwan akɔ Kosovo. Menkɔ baabi a na mete ha, me kanea num. Ɔkɔkyɛ Iceland. Mete Ghana ha yi a na meyɛ campaign na mewɔ Bono, kanea num. So na nyɛ saa adeɛ a na menim baabi a na wɔwɔ. Na makyerɛw na mewɔ Bono, kanea num. Ayo, ɛnna na kanea dum paa ɛwɔ. Me deɛ me me Bono hɔ kanea num. Me ba Nkran ha nso kanea si so. Ashanti Region. Yɛto aba wie a me ba yɛ kanea si so besi nnɛ. Patro, maame nkasa. UTV ha kanea num yɛ esi so. Patro, maame nkasa. Na sɛ ɔbɔ mi din ɔkyerɛ mi. Kanea dum paa. Wɔn mi din di a mi nkasa. Ɛgya, transition no a yɛkɔ tena soɔ no, ɛna maa yɛhunu sɛ yɛantɔ fuel amfa amma within one week anaasɛ few days, yɛn kanea asɛm no ɛbɛsɛe. Ɛno nti ɛna ɔmampanin John Dramani Mahama ne first day in office, ɔsi daabi, nkrataa bɛtɔ m'anim sɛ nka etu fuel eba yɛde bɛpa wɔ yɛ thermal plant ne yɛ yɛyi na ɛma yɛn kanea no, yɛantɔ, yɛankra bi aba. Ɛno nti technical team, wɔn a wɔn nim nkanea ho nsɛm no nkyia na wɔn nwendwene ho ɛkwan yɛ bɛfa so a yɛbɛnya fuel na yɛde apower yɛ thermal plant no na atumi ayɛ de ama yɛn kanea. Ɛgya Kwabena, ɛno na ɛnura chief of staff ɛfrɛ technical team, ɔfrɛ fana obi a onim finance mu enu ato forson, yɛnhwɛ yɛ sika a yɛwɔ na with immediate effect yɛn kra bi mmra. Yɛfrɛ Abu Jinapor a wayɛ energy minister pɛn, acting na ɔsan deputy minister, John Jinapor, John Jinapor, nneɛma a Ɔnabɔ Kofi Amabo a wayɛ energy minister nso pɛn, na stakeholders, GRIDCofoɔ, ECG foɔ, ɛne wɔn a wɔn aka sɛ mo mɛtena ase na mo nwendwene ho. Ɛnura sɛ wotie GRIDCo boss no a wɔse fuel a yɛde bɛ power ayi no, yɛni bi. Ɛnura wɔkasae, ɔno nso yɛ politician. GRIDCo boss no, ɔmo kyɛ ɔmo yɛ nkanea no a ɔno bɛka sɛ yɛni fuel wɔ hɔ, nti si anto bi ama with immediate effect a yɛbɛkɔ Ghana yɛbɛkɔ sum mu. Saa GRIDCo boss no, ɔyɛ NPP ni ana ɔyɛ NDC ni? Ɔyɛ politician. Wɔn sɛ mo na mo de ne kɔɔ yɛ deɛ, mo na mo de ne kɔ hyɛ hɔ nso ne ɔka no korɛ sɛ wɔn ntie no a mo de sika no nyinaa. Ɛnu a yɛkasa yi, yɛhia almost $250 million sani yɛtumi akra fuel ni bi aba. Ɔnado ayɛ ade o. $250 million. Fie 8. Gas a ɛsɛ yɛfɛ firi Nigeria ba, mo de ka deɛ wɔn nso mo ma yɛn, mo de asodi ka nti ɔno nso so ɔma yɛn eduruma bi kora wodum ne ne ɛyi no ne nkanea no koraa more than 2 weeks. Individuals a wɔn awɔ wɔ saa thermal plant ne bi a wɔn yɛ nkanea nyina, mo de wɔn ka, mo nso mo ntua, ɛna mo asesɛ sika no akɔgu mpase na mo de sika no yɛ campaign, ɛna mo kye sika ma nkurɔfoɔ die, ɛna ɔman no yɛ ho ɛkyerɛ yɛn. Wɛnum campaign a wɔn kɔ yɛyɛ ɛbɛka 2 days ami ato aba, wɔn hyia obi a 500 Ghana, 300 Ghana, 500 Ghana, baabi bebree. Nipa. Yes. Ɛtwam 500, sɛ yɛamfa 500, 300, 500, mo ma 300. kanea Mo no nyina mo nyina kɔ so nkɔto aba. Ɛno na hia, ɛnyɛ yɛ campaign. Ɛna mo asesɛ sika na mo de ayɛ saa nneɛma wei a mo a mo nim sɛ baabi a ɔman no wɔ no, yɛbɛhia nkanea saa na ɔmo pɛɛ so. Ɛti ohun ne sɛ yɛ aborɔ anasɛ? Ɛyɛ aborɔ, ɛ deliberate, ɛyɛ aborɔ. Ɔsɛ Ɛno na do ayɛ adeɛ o. mo so na ɛsɛ mo ti hwɛ na mo yɛ mo ne Ɛno nti sɛ na ɔmampanin John Dramani Mahama ɛnura ɔmaa team hyiaeɛ ɛna mi tie bu John Jinapor. Ee, aboa no aka w'anu. Mi tie John Jinapor, ɔse there is no way a nhyehyɛeɛ Na a John ni abu dɛ na ɔmo de gu akwan mu so, ɔde mepa kyerɛ no, nhyehyɛeɛ ɔmo de gu akwan mu no, yɛbɛduru baabi a na nka ɔmo fi sɛ yɛbɛduru. Ɔsi ɛnura yɛtase wɔn mo so ɔmo nkɔyɛ feasibility studies na ɔmo nfa mmra. Ɔmo ayɛ wi, ɔte kɛmu, ɔde kɔ chief of staff wɔ nhyehyɛeɛ ɔmo de gu akwan mu no. Nyame boa ne yɛtumi nye sika a ne yɛtumi yɛ yɛ saa nneɛma wei no nyinaa, adwembɔne a ne wɔ mu tim sɛ nka yɛde bɛsoɔ ɔmampanin John Dramani Mahama sɛ dum so ɔnkyɛ no biom ɛma mu da de Nyame akyira no, ɔno no akyira no. Ɛno nti na ɔno nso nnura ɔbaa ɔfisi abɔ sɛ daabi, dum so di Ghana nya mefiri akonnwa soɔ na dum so ni hɔ. Yɛn nuanom mfie 8, ɔmo nso ɔmo saa de dum so saa de gyae Ghanafoɔ deɛ a, no way. Ɛkwan papa bi a ɔbɛfa soɔ a ɔbɛyi afiri hɔ biara no, ɔbɛfa so na ɔyi afiri hɔ. Nti Ghanafoɔ, monya president papa, monya president a wɔsom bo ma yɛn, president a wɔnni ntorɔ, president a ɔwɔ animuonyam, president a ɔwɔ tema ɛma Ghanafoɔ, wɔntwa ntorɔ da. President wei ɛne John Dramani Mahama, His Excellency, wɔde nhyehyɛ pɛɛ bi gu akwan mu, yɛn nyinaa yɛ ho ba abɛtɔ yɛn. Nti bɛyɛ nsuro. Yɛn kanea no bɛgyina so, yes. Kanea pɛɛ no deɛ num yɛ. John Wɔn Jinapor fie. Kaa yɛ ne nɛ ne deɛ nhyehyɛ yɛ a yɛde ama wɔn a wɔyɛ yɛn Nyame pa yɛsɛ seesei koraa ne ne wɔka wɔsɛ president ne Nigeriafoɔ ɔkasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a gas ne bɛba mɔɔ na yɛtumi apower yɛ thermal plant na use gas no ne yɛn nyinaa yɛ ho aheha yɛ sɛ yɛtumi yɛ ne saa. Adwembɔne a yɛn nuanom gya to hɔ a wɔn awi sika ne nyina wɔn ankɔkra fuel ne bi amegu hɔ no, ɛnsi aga. Yɛbɛyɛ na adwumayɛfoɔ anya kwan ayɛ wɔn adwuma na wɔn a wɔn use nkanea deɛ wɔn nnwuma no, wɔn anya kwan de ayɛ. 24 hour economy no nso ɛbɛba mu, ɛba mu nso ɛde nkanea na ɛba abɛyɛ. Sɛ yɛ ɔbaa yɛ ɔte ntɛm team no, wɔn nso wɔte obi a ɔbɛda 24 hour economy na no wate ase so wɔn Owura Guzitano. Guzitano, yes. Nti ɛno ana wɔn sɛ wɔntumi nyɛ, John Mahama ntumi nyɛ 24 hour economy, wɔntumi nyɛ, wɔntumi nyɛ. Nti nkɛyɛ sɛ nkanea no adwembɔne ɔwɔ sika kakra wɔ hɔ na abɛtɔ nkanea ma yɛ ne yɛnyɛ bia asɔ no nso a, wote daabi, medi sika no menyɛ na mode mo nsa bonkum ne sika ne nti mode mo wi sika no nti wa mo nsuro kakra. Sister Kuya, mo wi sika no yɛ a mo nsuro. Ɔde me. Me mo wi so na me ba kyerɛ. Sɛ mi ni Wode Akua, So nti yɛbɛsrɛ ama Ghanafoɔ nyinaa sɛ Ghanafoɔ ɔmɔ mo akoma ntɔ mo yam, monya president papa na ɔtwe wie nkɔ wie a, next week ne bɛkɔ wie a, yɛbɛyi ministers a yɛbɛyi wɔn nyinaa wie na wɔn abɛ start adwuma na board nso yɛ board nso a wɔwɔ wɔ hɔ nyinaa na yɛyiyi mpanimfoɔ a wɔbɛdeda no, CEOs wɔn bɛdeda agencies no ne ɛyi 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 n'ano no. Gyakwabena, Ghana ɛba abɛyɛ dɛ, sika ɛba abɛba ɔman no mu, anidaso ɔba abɛbɔ ɔman no mu, adwuma ɛba abɛba ma mmeranteɛ no maba wɔnyɛ yɛ bi ayɛ, wɔn a sɛbi wɔn atwere wɔn adwapadeɛ nyinaa ho bɛba agya hwɛ. The reset agenda presents our collective commitment to restoring good governance, achieving economic stability, and creating opportunities for all. And that is exactly what we shall do. It is our blueprint for national progress and will not waver in its implementation. For instance, a planned shutdown of the West African gas pipeline was supposed to take place in October last year. At the intervention of this government, it was postponed till January. This is a long delayed maintenance and has to be urgently done. But what it means is that there will be no gas available for all our generating plants in the east of Ghana, that is the Tema enclave, because it will have curtailed the gas coming from Nigeria and the gas that comes in the reverse flow from our gas processing plants. in the, in the West. And so it means that the thermal generating plants in the Tema enclave would have no access to gas. And normally to forestall blackouts because of the loss of almost 2,000 megawatts of power, we have to make provision for fuel. And this is light crude oil, heavy fuel oil, and distillate fuel. Unfortunately, enough provision was not made for this eventuality. When the fuel arrives, it takes time to import it, 3 weeks to place an order and get it delivered. And when it arrives, you have to treat the fuel for another week and a half to make it ready for use in the generating plants. And so there's a threat of power outages. But my brothers and sisters, don't despair. Like I said, you elected us to solve the problems, not to put the blame on anybody else or to shoulder you with those problems. And so yesterday I called a meeting of all the stakeholders in the electricity value chain. And they have been sitting since yesterday to today to come out with innovative solutions so that we're able to keep the lights on. And so I can assure you with some of the ideas they've come up with, we would make sure that your lights stay on and that we do not have dumsor, as you popularly call it. Na Nyankopɔn nso deɛ ɔyɛ ne biribi a ɔyɛ no pɛpɛɛpɛ. Nyankopɔn na ɛmaa saa defeat wei no ɛyɛɛ so massive sɛdeɛ ɛbɛyɛ a adwemmɔne a na ɛwɔ Electoral Commission tiri mu no ɛɛ ɔntumi mfa mma. Ɛno nti na ɔmaa margin no ɛyɛɛ wide sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wontumi nyɛ akyinnyegyeɛ biara ɛwɔ ho. Agya, Electoral Commission, wɔn na ɛyɛ ɛma nsɛm bɔne a ɛkɔ so wɔ constituencies no bebree no ɛyɛ ayɛ. Since when ɛna yɛkaa sɛ yɛto aba wie a yɛde ba region ɛbɛyɛ recollation anaa yɛde ba national? Since when? From Afari-Gyan pɛɛ so 92 aa bɛpem dɛ yɛkae no wɔ polling station wie ne yɛkɔ declare no wɔ constituency a yɛwie. Wonte aseɛ a ɛfa ne yɛde kɔ ɛyɛ court. Wonte ase ha, ɛyɛ court ba wei electoral committee adwo bɔne ne sika bi a nkurɔfoɔ bi ka sɛ wagye adie ɛno ne bribe bi a akɔ so nti no ana wɔyɛ saa nsɛm. Sɛde yɛtumi nyina so nka sɛ obi agye sika bi. Saa na nkurɔfoɔ ka. Wo nso wontumi nka sɛ deɛ nkurɔfoɔ ka no sɛ ɔnyɛ nokorɛ anaasɛ ɛyɛ nokorɛ nti wonim. Anaa agya wahu deɛ mepa kyerɛ nkurɔfoɔ na ɛka because ɛkɛnyɛ saa last 4 years yɛto aba wɔ Techiman North. Techiman South. Techiman South. Honourable Haruna Iddrisu no mu nyinaa de marching kɔ Electoral Commission sɛ wɔn yɛ nkɔnkɔ kan aba no foforɔ wɔ Techiman North ana Techiman South. Ɛnsa de teɛ. NDC MPs nyinaa kɔ Electoral Commission wɔn paa wɔn fɛ nkɔ court. Na deɛ na asie sɛ yɛakan polling station aba wie return officer na declare. Wɔsɛ me deɛ deɛ mente aseɛ Electoral Commission maame ne te nkran sɛ me deɛ mente aseɛ mo nsa mfa mmra nkran na me nsa nkan no foforɔ. Saa asɛm wei wokɔtee wɔ yi na mpanimfoɔ wɔ ha mɛsrɛ President John Dramani Mahama sɛ wo na woyɛ president wɔ Ghana ha ɛsɛ sɛ wo call Electoral Commission no to order. You have the right to do so. Kɔ mate sɛ nkurɔfoɔ bi koraa de petition adi nkan akɔ mɛboa sɛ yɛnyi no mfiri hɔ ba meyɛ sure sɛ yɛnyi ayi Council of State foɔ no ne ayifoɔ no nti na ebi a petition no da so wɔ hɔ sɛ nyame boa na biribiara yɛ in place na Council of State foɔ wɔ hɔ na biribiara wɔ hɔ a meyɛ sure sɛ aban no bɛrefa abɔ me ama Electoral Commission atena nkyɛn. So ɔde mpa kyerɛ no. Me menim nso sɛ ɛ ɛ Chief Justice nso Professor Asah Asare wonim saa papa no mhm. ɔno nso de petition kɔ sɛ Kananado nyini mfiri hɔ. Ɔbɔ tumi ɔde ɔde reasons aba. Ɔde aba. Ɔde reasons ba sɛ ɔntumi nyɛ yi. Ɛ ɔsi ɔsi bi ɔne ho sɔn. But so yɛbɛtumi saa de akɔ. Kɔkɔ saa nneɛma no kokɔ kɔ so a yɛn sɛ yɛnhwɛ electoral commission ɛyɛ independent body. Ɔnyɛ independent. Meba. Wɔnyɛ independent body. Ɛyɛ independent body. Wɔn na ɛka kyerɛ wɔn. Independent no independence no ɛpem baabi. Independence no pem baabi. Nti sɛ kɔba sɛ bi ɛyɛ wei a na nyɛ interference. Oni ne ho saa. Ebi president kɔ ti akonnwa so ɔne ne ho. Anka anka sɛ easy. Ɛdɛ ata na woka no. Yɛn ni asosɔ so aa na electoral commission independent na electoral commission independent wɔn to ne nsɛmunu saa na wɔn di aa ne yɛn ka hwee woka a wɔte na bɔsuma asare wapagya na bɛti woka na gyimɛ nsa apagya na bɛti na deɛ wɔn paa na wɔn yɛ. Hwan na ɛka kyerɛ wo sɛ since when na wohu sɛ electoral commission independent deɛ ɔpɛ na ɔyɛ ɛna ɔno akɔ raise ne sika na ɔmfa nkɔ ɔmfa nkɔto aba no sɛ ntɔkwa si wɔ Ghana ha seesie a electoral commission ɔbɛnya adwuma yɛ ntɔkwa si na sɛ kuu sɛbe kuu ba na sɛ yɛtu aban no firi akonnwa soɔ na yɛsɛ yɛnto aba biom wɔ Ghana ha biom a electoral commission ɔbɛtena ase ɔbɛtumi ayɛ adwuma a nyame nso ma ne ma saa so ɔne pɛtɛ nti munya saa asɛm no a mo bio ma no mo mediafoɔ na mo totɔ so a ana ɔyɛ independent ana ɔyɛ independent ɛnyɛ nokorɛ ɔyɛ independent wɔn ka kyerɛ o ɛna mo atotɔ ne so a ana ɔte hɔ ne nsɛmunu saa na ɔdi a ana ɔkeka nipa tiri bom ana ɔyɛ nneɛma bɔne ɛna mo sɛ mo yɛ nka yɛyi na di a yɛyi na di bɛyɛ next 2 months yɛyi na di wie a ɔde bɛsua nyansa bɛyɛ na di so ayɛ de sɛ obi de petition kɔ na petition ni sɛ nyinaa na ɛfa reason ne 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 nyinaa na ɛkɔ sɛ petition bi sɛ petition bi ɛda sɛ na aka nti wo wo Ghana yɛ wo dea ɛna yɛn nyinaa nka maame wei ɛyɛ ɛnita kò yaba mɛna tena so saa ah aba bi a ɔbɛyɛ ha so biara nyɛ papa adeɛ ɔbɛyɛ biara nyɛ papa mekɔ de nka menim sɛ nkaba na akɔ aka sɛ nkɔ resign ɔno a anim gu aseɛ nti nkɔ resign because ɔyɛ dɛn ɔkɔ soro ba fam meyɛ sure sɛ ɔbɛkɔ nti ɔn resign prɛko na nim gu aseɛ na ɔpɛ sɛ ɔnya no nkato atwa because next election, next 4 years no deɛ menyɛ sure sɛ ɔbɛba abɛhwɛ yɛ so bio. Next 4 years no nsa mɛyɛ no torotoro kan ase yɛ a. Sɛ bi obɛsua biribi afiri deɛ si yɛ. Mfie 8 ne yɛde ne baeɛ, wɔnsua ahwɛ mfiri mu. Mfie 8 ɔkɔ sɛ nka akɔla ketewa ɔkɔ secondary school a kɔ awie secondary school akɔ university awie, woda so te hɔ na wobɔ nkuro, woda so te hɔ na kasa na wokasa. Ntumi deɛ ɛyɛ ɔno ara n'asɛm ana ɔpɛ because constituencies no bebree wɔ hɔ a ɔno ara na ama ntɔkwa sie. NDC yɛ winning ɛna wayɛ kokoasa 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 na wayɛ recollation saa. NDC nso yɛ prepared sɛ yɛde bɛkɔ court ayɛ sure sɛ baabi bebree wɔ hɔ a wɔkyinkyim yɛn nsa a yɛde bɛkɔ court. Nti yɛbɛsrɛ sɛ Gyakwabra mo nso momfa mo ano ntom bi, nananom ahemfo momfa mo ano ntom bi, ne mpanimfoɔ opinion leaders ɛwɔ Ghana ha momfa mo ano ntom bi na nneɛma bɔne a Electoral Commission yɛwɔ ne mu a ɔreyɛ no wɔnyae. Ghana nyɛ ne dea o, ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ dea, yɛn nyinaa ne abrɛ ana nyɛ ɔno nko ara na yɛ electoral commissioner ɛwɔ Ghana ha. Nkurɔfoɔ bebree abɛyɛ bi kɔ ɛnyɛ si na na ɔmo behave afei gya ne duru baabi koraa ɔyɛ wɔde mpanimfoɔ tena ase ebusabusa wɔn mu dialogue yɛn yɛn ti yɛnyɛ ne sɛ yɛnyɛ ne sɛ yɛnyɛ ne sɛ yɛnyɛ ne sɛ wɔn koraa no yɛ doctor ɛyɛ sɛ professor mpo so ɔde mepa kyerɛ no otumi yɛ saa nneɛma wei nyinaa ɛde asomdwe ba wode ɔbaa yɛ afɔre gya no koraa na nanka ɛtumi bɛfa no kɔ Nigeria ne other countries ɛma yɛkɔ busabusa ne nsɛm ɛma wɔkɔ kyerɛkyerɛ sɛ deɛ ɛsi to aba no ɛwɔ other countries no wobɛyɛ wotu womfrɛ ne da, womfrɛ ne da. Kantanka no wokaa sa papa no safo kantanka no adwuma ma bɛyɛ na wɔ Ghana ha wote ɔmo asɛm da ba. President, mɛsrɛ wo, ɛyɛ electoral commission wɔnyɛ nyame asogyafoɔ ne di n'akyi no ma wɔn mfiri n'akyi. Yɛbɛsrɛ wo paa ato aba no awie ne ɔno nko ara na ɛyɛ electoral commission wɔ afɛre gya ɔnam ɔkɔ n'afuom sogyani bi ani n'akyi. Safo Kantanka no wɔ ha na sogyani bi ani n'akyi. Amadu Sule no ɔna wɔ Ghana ha na sogyani bi ani n'akyi. Aban te sɛ yɛpa sogyafoɔ dɔm ayɛ adwuma wɔ mmaa mu a mɛsrɛ wo sɛ nnɛ yaa ne kyena twerɛ lɛtɛ ma ɛyi CDS ntwerɛ lɛtɛ nkɔma asogyafoɔ edi gye mɛnsa ɛne pɔ Bosman Asare ne tete no mu akyi ne sɛ ɛyɛ ɔmo ama ɔmo ho ban na Ghana ha asogyafoɔ no ɔmo wɔ adwuma yɛ. Yɛntumi ka sɛ ɔmo ɔmo ho ban, ɛsɛ ɔma no provide security. Ah, police. Ɛyɛ yɛma no police baako ɛ ɛmɔ police wɔn awa ne na president kɔ anyɛ police nye police nye sogyani baako pɛ de di n'akyi egyina n'akyi. President ɛnyɛ sogyani baako pɛ de gyina n'akyi na electoral commission awo sɔle a wɔn nneɛma bɔne a woyɛ tu so so biribi bɛyɛ wɔn ti na yɛde sika na ɔkɔ anamu card na edi n'akyi ne nyinaa bɛfiri wɔn akyi efiri wɔn akyi a na wɔadwane akɔtena aburokyire. Kɔkɔmi da ase sɛ yɛhwɛ mprɛ 6 ni a Ablekuma North yɛyɛ ama sesei no presiding officer ɔwɔ no kora sɛ ɛsɛ wabrɛ ɔse frustration all processes no mu. Mepɛ sɛ yɛhwɛ no wei ɛyɛ yi si ɛna ɛhyehyɛ abatoɔ. Yi si nkrataa so na yɛtwerɛ figures no gu, ɛnyɛ party parties na ɛba no nkrataa so na yɛtwerɛ gu. Yi si na ɛwɔ pink sheet no, ɛnti sɛ wɔtwerɛ NPP 200 a, ɛwɔ yi si paper so na yɛde carbon ayi ahyɛ paper no ase na atransfer, ma menka ne saa, aprinte agu baako so na yɛasan de ahyɛ ha na akɔpe de agu so. Nti deɛ ɛbɛtwerɛ wɔ anim ha no, ɛno na ɛwɔ mmienu, mmiɛnsa, ɛnan no so a difference bi anim. Ɛba ne sɛ na bɛpem nnɛ one constituency, Ablekuma North, yɛtu ahyɛda bɛyɛ mprɛ mako mako bɛyɛ enum, nsia. Ɛyɛ si no menim a wotie aberanteɛ no sɛ ɔse frustration yɛ too much sɛ n'adwuma no ɔno koraa deɛ ɔgyae de ama ne mpanyinfoɔ sɛ ɔmo hwɛ no ɔmo nyɛ. Wogye di sɛ ɛyɛ hwan na yɛfa yɛ sɛ edu baabi a yɛde sobɔ bɔ obi? Yɛtumi nka sɛ yɛfa sobɔ bɔ obiara. Hwan na gye di sɛ ɔnyɛ n'adwuma yie nti ama yɛdu baabi a yɛdu yi? Yɛ maame hwɛ ɛnɛ yɛwɔ, ah, okay, yɛwɔ bɛyɛ 1.5 hours, hey, 1 hour 15 minutes, nti mema ɔbɛyɛ 5 minutes or 6 minutes or sase mu na afei akyire nti yɛhwɛ processes ne nyinaa about na 11 constituencies ɛna na asɛm wɔ ho bɛpem na kora NDC foɔ sɛ still naa no ebi wɔ hɔ ɔmo nyi ntum ɛne deɛ ɛtete saa maama sɛma nso. Yo, ɛgya Kwabena, meda ase. Ma menkyia me nuanom a me ne wɔn ahyia no. Mema obi bi afihyia pa. Mfitiase no mantumi ankyia wɔn na menkyia wɔn nso ne ahwɛfo nyinaa. Electoral Commission, yɛato aba 7th December 2024, ɛnɛ yɛ 9th January 2025. Bɛsi nnɛ still a there were problems with some of the constituencies there na ɛgya Kwabena sɛ the EC is incompetent. Ɛne yɛatena ha ka, yɛatena ha ka nea ɛkɔ so yi nyinaa no, it is because of the incompetence of the Electoral Commission ɛna wama saa nneɛma wei nyinaa aba. Nka abatoɔ a yɛato aba over a month plus 2 days na bɛsi nnɛ yɛntumi nya clear winner ɛwɔ a constituency, just one constituency, then there is a problem. Na wotie returning officer na ɔwɔ hɔ na owura ɔbɛn na day one a o postpone sɛ beebi a wadu no ɔntoa so bio, nti ne mpanyinfo ntake decision. Ɔhɔ ne na ɛsɛ nka ɛkyerɛ yɛn biribi si biribi sumasi gua bi ɛrekɔ so wɔ hɔ anaasɛ sumasi dwumadi bi ɛrekɔ so, nti no yɛn ntu ho anamɔ. Na as an electoral commissioner a wo na wosi elections yi, waboa wo ho, wonni problem biara, materials a yɛde bɛyɛ elections ne nyinaa biribiara wɔ hɔ, ɛyɛ dɛn ɛna ebi akyi no wontumi provide carbon paper anaasɛ a duplicate paper of pink sheet? Ɛgya Kwabena, sɛ woyɛ obi a wadi elections akyi na wakɔ baabi a wɔto aba na wɔto aba wie no wɔ count a te sɛ nea wɔkan no, paper na wɔtwerɛ figures no wɔ mu no ɛyɛ carbonized paper, carbonized o. Nti first one wotwerɛ a ɛyɛ appear wɔ second one nim, nti sɛ figure na wotwerɛ wɔ ha no, the second one ɛno a na ɛbɛba wɔ ha. Nti what is the problem? Asɛ wakɔtɔ adeɛ wɔ supermarket ɛna first na wakɔtɔ adeɛ a na ɛnyɛ POS na ɛna yɛ use, wɔtwerɛ receipt ma wo. Nti tete hɔ koraa no na carbonized paper maae na yɛ use carbon paper black na yɛde ahyɛ receipt n'ase, nti wotwerɛ pɛ na akɔ a reflect wɔ the other one. Sese ebi kura mmiɛnsa. Ebi wɔ ha, ebi yɛ o. Ɛna sese printing akɔ n'anim a, nti wosi wɔfrɛ bibi carbonized paper, nti wokɔ a te sɛ nea VAT paper yi ɛyɛ carbonized, nti wotwerɛ VAT receipt na ɛkɔ the next one mu. Nti sɛ akyingyegye bi ba na wokɔfa original one na duplicate no nso ɛsɛ sɛ ɛwɔ mu. Ɛgya Kwabena, so what is wrong with the Electoral Commission? Anaasɛ book na wɔde maa wɔn si wɔn fa nkɔ various polling stations no, book ni nyinaa yera ana? I don't get it, because sometimes nneɛma bi wɔ hɔ a ɛyɛ simple to understand, but ebe wi akyi no nneɛma na ayɛ huhuhu na afei de abɛda nsɛm bebree wɔ abɔnten. Hwɛ sɛnea nneɛma no kɔ so nnɛ. Akyitaafo akɔ, wɔhia wɔn MP. Ɛbɛwie akyi no, wɔsi yɛnyɛ biem. Na wɔn asan akɔ fie. You are putting the people in suspense. A mfaso biara ni so. Na me koraa the question a mebisa ne sei, anyɛ bia saa polling stations na nsɛm aba ho nyinaa no, EC ntumi nka sɛ okay nsɛm aba ho nti yɛnkɔtoo no foforɔ. Ɔntumi nka. Ɛno ara ne sɛ wakɔ na wakɔgye court order sɛ ɛsiane sɛ mfomso aba ho nti no, mepɛ sɛ mesan kɔyɛ saa election no foforɔ wɔ hɔ. Asɛm de n'asɛm kɔ. Na ɛno ɛyɛ easy saa? Ah, na ɛyɛ easy anka ɔka sɛ nka wɔnkɔyɛ election no bi wɔ Dɔme Kwabenya. Ɛnyɛ easy a, sɛ ɔno ara na ɔkɔ tena ase na ɔsɛ ɔyɛ nhwehwɛmu. Nhwehwɛmu na ɔyɛɛ no na ɛbɛda adi sɛ gye sɛ wɔakɔ akɔto aba foforo wɔ aboko bi a ɛyɛ Dɔme Kwabenya. Afei yɛte hɔ te hɔ te hɔ a wɔkɔ bae a wɔsɛ okay, wɔhwɛ sɛnea nneɛma kɔfae no deɛ a wɔde bɛma maame no wɔ Dɔme Kwabenya. Nti sɛ woatumi atena ase na woasɔlvo saa problem yi a, what is preventing you from sitting in the room and making sure sɛ wo returning officers no a wode hyɛɛ wɔn nsa si wɔnkɔyɛ adwuma no, wɔwɛn? According to Nura report no, papa no se returning officers no na aka seven a ɛsɛ wɔba na wɔbɛ verify sɛ paper no ampa wɔn na wɔde wɔn nsa hyɛ ase anaa. Nipa anan bae, four bae, aka three. Abien koraa de wose one day they will never come nti they can go to hell if they want it. Nti dɛn nti na obi a wokɔ akɔyɛ adwuma na wɔde adwuma sɛe ahyɛ wo nsa na wie na mfomso bi aba ho na bra na bɛkyerɛkyerɛ mu a wotumi bue w'ano kɛse ɛnyɛ ade a mɛba nnɛ abɔ ɔkyena. Na kyerɛ sɛ biribi wɔ hɔ. Nti adɛn na mpanyimfo no ma yɛnhu dekode a ɛwɔ hɔ? The same Ablekuma yi, Ablekuma North yi, EC fo ma yɛhu sɛ wɔbɛtumi de materials akɔgu police station, na mmom wɔto aba wie deɛ a, materials no wɔde bɛkɔ akɔgu school dan mu. Ewie akyi wɔ sɛ wɔakɔ akɔhyew no. I mean, wodwene nneɛma bi ho a wonte ase si what is happening at Ablekuma? What is the interest at Ablekuma North? These are questions that we want to ask. And we still have the EC, Jane Mensah, at post. Omemubia, she has been fired. She has been fired because the incompetence is too much. Just one constituency over 1 month. Anka yɛto aba wie even a constituency kura mpo a ɛyɛ highly populated has been able to choose their MP. Ah, dabi o, Agya Kwabena, vote a wonya fii Dɔme Kwabenya, vote a wonya fii Amasa, eh, Amasaman, vote a wonya fii Ashaiman. Wode kɔtoto Ablekuma North ho a, is it the same vote? It is not the same vote. But wɔn atumi anya MP wɔ hɔ just the next day. Nti what is the interest nti a besi nnɛ 1 month 2 days still Ablekuma North doesn't have an MP. That should tell you say there is some massaging going on. If not a. Massaging from where? Ah, na if not tie na nra returning officer ne bae. Ɔfa nkrataa ne baako no. O se yeo ɔkae se at the polling station no figures na wɔn ahyehyɛ wɔ mu no figures ne de ɛyɛ no ane. Na mmom there was no rejected ballot. Nanso krataa no a wɔde bae no there is a rejected ballot. Ah, krataa efi yi si hɔ bae. Efi yi si hɔ bae no there is a rejected ballot. Nti ɛno na ɛkyerɛ wo sɛ biribi wɔ mu. Sáwọ́tì ase ɛna nipa abien no mmea abien no wɔsi wɔn de wɔn mma koraa. Mmea baanu. Mmea baanu meda ase wɔsi wɔn mma koraa. Ah, den ti den wɔn ma ɛno nti na den ti na wɔn pɛ sɛ ɔbɛba koraa ɛno na ɛsɛ sɛ ɔmo ne tumi nhyɛ tumi nni tumi ebetumi aka sɛ adwuma mo yɛ na ti yɛ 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 nsu pii na ɔmo mo. Ɛnyɛ ɔman yi anatama 2020 yɛ kɔ ɛɛ court a osi Jay Mensah mbɛgyina box no mu a mmara no ahyɛ si ɛnyɛ adeɛ ɔpa ɔpa na ɔbɛba ɔpa ɔmba ɛno ni o ɛno ne yɛ nnɛ sɛ nka saa mmere no mmara no hyɛɛ no ma no kɔ gyina mu a nka saa mmere yi wosi wɔn mma no. Yɛbɛtumi afa kwan bi so akɔkyekyere wɔn aba. Ɛyɛ wɔn right. Wosi yɛmpɛ sɛ yɛbɛba. Court no agrante wɔn. Wagrante maame no. Nti abaa no a wɔde bɔɔ takyi no, ɛno ara na nnɛ wɔde rebɔ baa. Wɔn sɛ de ade no te. Because saa mmere no, sanka yɛgye tu mu ɛna court hyɛɛ maame na obɛgyina hɔ no oyiyi nsɛm no ano a, nka nnɛ aba yi, ɛno ara ne sɛ yɛtoa so na yɛyɛ nea ɛbɛyɛ. Na dɛn nti na wose wɔremma Agya Kwabena? Ɔhɔ na mente ase no. Ɔhɔ ne problem no. Because wɔmma deɛ a, ebi a wɔnim sɛ wɔba a, Ɛne sɛ yɛbɛ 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 conclude ama wo. Na kyerɛ sɛ nkrataa no, wɔn a ɔta nkrataa no nti wɔnim sɛ wɔba wɔn ho bɛkyere wɔn. Nti ɛne saa deɛ a, mo mpanyinfo no a mokɔ ɔta nkrataa no, mo a monkɔ na monkɔ yi mo ano. Na adɛn na Jay Mensah ntumi nfa nkrataa no mfi ɔhɔ, because sɛ nkrataa no wɔ no hɔ. Nkrataa no ani ni hɔ. Box no koraa wɔ hɔ. Biribiara wɔ hɔ. Nti adɛn nti na owura wei Kwenu ɔno ankasa ntumi nkɛse mea ama aba wosi wɔ mma deɛ a, nea returning officer ABCD nea ɛwɔ mu ni, me na meyɛ operations, nti yɛn nkɔ so ni nto aso ni. Sɛ ɔno yɛ ɔyɛ training sɛ ɔbɔ koko yɛ training. Ɛnna sɛ ɔno na ɔne nam hɔ na ɔ ɔ ɔ. Director of election no koraa ma ɔno koraa na ɔne nam hɔ na ɔno na ɔne nam hɔ na nti adɛn na director of election no koraa na ɔma hɔ. Owura Sam Tete, wonim sɛ this is the Ghana fo nyinaa yɛ interest wɔ mu na wɔn mu biara ntumi nkɛse, okay, mɛde ato me ho so, me ba na ma ba abɛkyerɛkyerɛ mu akyerɛ Ghana fo na Ghana fo nyinaa nte ase sɛ beebi ade no kɔɛ no, aha ɛna ɛsɛ yɛde to. Wɔn nyinaa yɛ din ɛna wɔn apia ato papa no so. Papa no si ɛne saa deɛ a, me nya nyɛ adwuma no koraa biem. Ah, ɛgya Kwabena, mfiti ase no papa no kɛse ne ti o, ose, "I am referring the matter to my bosses." Mm -hmm. Wa refer matter no to ne bosses, ne bosses nso asan ɔda ne se san kɔ na kɔ yɛ biem. Ɔsan kɔ no say, "Where I have gotten to, I cannot continue. I'm taking it back to the headquarters." Ɔsan de kɔ headquarters, o say, "Okay, sese frɛ nkurɔfo de bra no, wɔn bɛyɛ dɛ wɔn bɛ authenticate sɛ ɛyɛ adwuma anaasɛ ɛyɛ correct ana ɛnyɛ correct." Ɔfrɛ wɔn a, ebi si wɔn mma, ebi si wɔ bɛba. Nea ɔbaa no nso tumi tena ase kaa nokware si something has been altered. Nti Electoral Commission, what is happening ɛwɔ ɔmo asoɛ hɔ? Owura Bosman Asare, sanka mmiri bi atwam ka ɔbɛba bɛgyina abɔnten akasa bebree. Adan na wɔadi Jane Mensa ntumi yɛ press conference? Adan nti na still they are quiet on this issue? We want answers. We want answers before close of the week, and ɔkyerɛ nso ni close of the week. Nti by close of today, ɛsɛ sɛ Electoral Commission, Madam Jane Mensa, wuni wunua w'akyitaafo ɛɛ ɛɛ Bosman Asare ɛne Samuel Tete, mo ma Ghana fo nyinaa hu no kwara a ɛwɔ Ablekuma North na mo mɛkyerɛkyerɛ nea nti a mo de ballot paper yɛnto aba yɛ, mo de ballot paper kɔ sie wɔ polisifoɔ asoyɛ na yɛto aba wie na mo nim sɛ evidence ne yɛhia, na saa evidence ne de mo de kɔ gu sukuu dɛm na dan na hyew. Okay, ɛne ɛsɛ bi sɛ bi ebi akyerɛ wɔn bɛyi ano ama yɛnhwɛ ɛ ɛ create some kind of unnecessary tension ɛwɔ system no mu. Mehwɛ mo candidate, ɛyɛ Maame Akua Afiri yie, ɔkan sɛ ɔde onim sɛ wadi nkunim, biribi na obetumi asesa. Awura Bena ɔbɛn nso kyerɛ sɛ ɔno nso wadi nkunim, biribi ntumi nsesa. Eti deɛ ogyina mfimfini na ɔyɛ Electoral Commission adeɛ no, meho de firi me na meda ne maa mo. Deɛ metwerɛeɛ no ɛna mede maa Amadɛko, deɛ metwerɛeɛ no ɛno korɔ no na mede maa Kwaku Buahen, ɛno korɔ na mede maa Nana Ntɔ Mmirikyi. Nti no wotumi nka sɛ deɛ mede maa wo no ɛyɛ different from deɛ ade maa me. Ɛkyɛ sɛ ɛsɛ sɛ yɛ adeɛ korɔ no a, the inconsistency yɛtu hyɛ da ma no adu baabi ma presiding officer no asɛm a ɔka yɛ sɛ Nana ka yɛ ne nsɛm ahodoɔ bi a ɛdi kan bɛba bɛfum saa adwene no. Wogye di sɛ wɔn a yɛsɛ yɛde so bɔ no bɔ no sisi yɛka sɛ yɛmfa so bɔ mmɔ biara, ɛnyɛ possible. Ɛsɛ yɛbɛyɛ hu baabi a problem no wɔ na etu onya no pɔm asiberɛ ama. Yɛakɔ election. Election wei yɛ election a yɛkɔɔ yɛ no by 24 hours kura ni. Ɛbɔɔ anwummere, maame mete aka NPP foɔ de ɛbɔɔ anadwo bɛyɛ 10 na yɛnim sɛ yɛ lose. NDC foɔ, meyɛ sure sɛ ɛbɔɔ 10 na ɔmo nim sɛ ɔmo awie. Nti two political parties ni nyinaa yɛtumi aput systems in place. Wokae sɛ ansa na yɛbɛtɔ aba, mbɛtena ha ɛsere NDC foɔ, sere mo, sere mo, sere mo sɛ ɔmo tumi ɔmo tumi collate ɔmo results. Afei deɛ asɛ sere na yɛsere mo na mo de ayɛ, ɔmo ayɛ adwuma, ɔmo acollate, ɔmo tumi hyehyɛ ɔmo nneɛma. NPP deɛ, yɛtumi yɛ yɛakyɛ. Eti ɛbɔ 10 no na obiara, yɛn two major political parties na obiara nim baabi ogyina. Ɛno nti na anɔpa 9 Dr Bawumia aba a wɔsɛ abusua na edu no agorɔ no egu, ɛna ɔconcede defeat na ɔcongratulate Yewura John Mahama. Eti sɛ up till now, less than 24 hours, Dr Bawumia ne NPP fo tumi bɛka sɛ adeɛ no yare ankɔ yie ama yɛn, nti adwobrɛw. Na EC tumi pɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ by now just one small constituency, meka small a, mo a mowɔ hɔ mo a mo ma mo bu mfu, yɛhwɛ mo numbers a yɛde to dɔm kɔ abɛnya ho a, ɛnu baabi a na ɛsɛ sɛ bibisa EC no a few questions, ebisa me nea ɔmo yɛ wɔ hɔ no, mente aseɛ. Anadwo no a menim sɛ ɔmo hɔ issues bebree baeɛ, ɛyɛ sɛ ballot box afa ha, afei yɛkɔ kɔdaeɛ a yɛde ɛɛ ɛgya na me ɛno nso so me ne Nana bɛyɛ adwene wɔ one occasion sɛ yɛbɛto aba a, hifa ne yɛde papers mu, ɛnyɛ sogyafoɔ hɔ anaa polisifoɔ, depending on area biara ne ne situation. Na yɛto aba wie na ballot paper no ntɔkwa wɔ so, akyinie wɔ so a, yɛde gu classroom. Mimi sɛ nea meka no, abusua mo tem ase a, akyinie wɔ so, adeɛ bɛkyi ama yɛakɔda no na ntɔkwa gyina mu na akyinie wɔ so. Nti ɛbaa ne sɛn ne yɛde kɔgu? Wɔn na take saa decision no sɛ yɛmfa ballot papers no nkɔgu classroom, efi sɛ nka ballot papers no wɔ hɔ a, saa ntɔkwa yi nka ni hɔ. Ɛna wei pink sheet ayɛ wei na wei deɛ ɛnyɛ hwee, mu kɔfa adaka no besi hɔ a, sɛnea ase aka bio na obi akɔ n'anim sese saa ballot constituency sɛ ɔmo ni raw ballot no ne nyinaa hye. Eti saa polling stations kakra bi na aka no sese na pink sheet yi nso so anka yɛde bɛyɛ adeɛ na akyi ni aba ho. Me deɛ, obusa mi a, mɛka sɛ EC, because me wo bɛka, NDC fo bɛka sɛ yɛn nsan nkɔto saa polling station so a, NPP fo yɛ mpene, ɛna NPP fo nso so bɛka sɛ yɛn nkɔto saa polling stations na NDC fo bɛka saa dɛn, ɔmo nso mpene. Eti ni ɔno gyina mfimfini na ɔyɛ EC no sɛ ɔkan na enye yie ne ballot paper asɛm aba ho na enye yie. Saa polling stations 3 ayɛ ahe? 6. 6. Ɛ yɛto aba na enye yie ana? Saa time ne energy a yɛma PC foɔ mmienu, mmaa mmienu yi kɔ up and down yi, ɔmo de frɛfrɛfrɛ ɔmo nkurɔfoɔ kɔ hɔ kɔkɔ abusua wɔn mɛsi yɛkɔtɔ aba no bi a, meyɛ sure sɛ within 2 hours yɛbɛwie. At this point in time, saa Ablekuma ɛyɛ nɔɔfoɔ ho, NPP win a, yɛ numbers ne nsesa hwee wɔ parliament. Ewin a, bɛka ho ahe? 89 meboa. NDC win a, ɔmo deɛ no ɛnyɛ hwee wɔ parliament hɔ. NDC foɔ koraa bɛsi koraa wɔn anya ama n'aboro so, wɔn hu nea wɔn de yɛ. Nti at this point in time, nhu nea nti ɛsɛ sɛ yɛsan san yɛkyi de biara ne yɛka Ablekuma na ɔfofo asɛm. Isi papa ne nso ɔnyɛ adwuma bi a, Aunty Jane, ɔyɛ Jean, Aunty Jean wɔ hɔ waa sɛ ɔna ɔyɛ boss kɔgyina mu. Woka asɛm na mama adwene aba biribi so. Owura Kodwo Afɛlegyan yɛ adeɛ bi edu baabi na sɛ ɔhwɛ na sɛ adeɛ no nyɛ yie a, na ɔno ankasa agye agyina mu. Kɔgyina mu na me deɛ me dwi nsɛ nea ɛkɔ yi sɛ mo a mo ntena se as commissioners ne mo nfrɛ mo police station, ɔmo de sɛn? Returning officer. Returning officers no ne constituency returning officer na mo nfɔ ɔmo ntena se, sit down, abusua adeɛ no ɛbɛyɛ yie. Ɔmo si maa yɛ nfa na wɔde announcement abɛbɔ, obiara nhyehyɛ ne nneɛma, yɛkɔtɔ aba no bio. NPP foɔ nim sɛ Ablekuma ɛyɛ yɛn yɛ seat, nti mi yɛ sure sɛ yɛfrɛfrɛ yɛn nkurɔfoɔ mu wɔ saa police stations, ɔmo abɛto aba no. NDC foɔ nso mi yɛ sure sɛ ɔmo nso nim sɛ ɔmo nso frɛ ɔmo nso nkurɔfoɔ bɛba na afei yɛkɔtɔ a, nea wawin ne wawin. At this point in time a obiara moving on, Ghanafoɔ nyinaa as a collective, as a group, as a nation, yɛ moving on o. Abatoɔ saa na ɛte o. Yɛto ne yɛ declare wie a, akyɛ bosome 2, obiara kɔ back to original settings, obiara ɛbɔ ne bra, obiara ɛkɔ. At this point ne nea mo yɛ yi, Ablekumafoɔ ɛnkyɛ NPP supporters o, NDC supporters o, mo frɛ kora obi ama so ɔmo antake decision ntɛm ama sɛ saa polling stations 6 yɛbɛto a, yɛn yɛbɛ akɔto o, sɛ yɛbɛyɛ ne den o, ebedu point ni yɛfrɛ voters ne koraa sɛ ɔmo mɛto a, ɔmo mɛka sɛ ɔmo abrɛ yɛn, ɔmo abrɛ EC, ɔmo mma. Nti yɛahwɛ yi a, Ablekuma North yɛn nya PC. Ɔmo nso yɛ Ghanafoɔ, ɔmo nso so nyia representation. Yɛntumi nka sɛ yɛ EC foɔ ntumi nyina mfimfini ɛ ɛ ntumi papa de so ayɛ dɛ wɔgya adwuma na saa ne yɛgya adwuma. Sɛ ɔsɛ frustration yɛ too ɛnyɛ much. Frustration. Ɔno no deɛ, sɛ de nkrataa na akɔ nkrataa. Adeɛ hu yɛ a ɛhɛn ɛnura mi hu yɛ sɛ mi hu wɔ mi ba mi hu wɔ wei so sɛ yɛ sɛ NDC organizer ɔho ne bu afu dendenden ti sɛ NDC organizer bu fu a, mo nyini si abɔnten. NPP organizer ana ahwan bu fu a, mo nyini si abɔnten yɛn sɛnɛ parties nipa dɔɔso wɔ mu. Organizer bu afu a, secretary mmerɛ ɛsɛ sɛ wɔn organizer na ɔno kasa ne bu afu no, ɛno disrupt nea woyɛ, ɛno nso sɛ wayɛ frustrated. Bɛrima paa tumi yɛ frustrated sɛ papa wontumi nyɛ frustrated o. Abrabɔ mu frustration wom. Obiara adwuma mu frustration wom. Politicians yɛkyerɛ mu frustrations ayɛ fa mu a. Sɛ ebia na frustration no firi parties no Ɛfiri afei ɛhɛn. ɔno ankasa ne mpanyinfoɔ nso ebia yɛ nneɛma bi a ebia ɛno nso hyɛ ne Enti so ommue more. n'ano na ɔnka. Na mayɛ frustrated deɛ abrabɔ a yɛrebɔ yi frustration wɔ baabiara. Anɔpa yi ansa na me mebedu ha mekyerɛ frustration a mefaa mu anɔpa ansa na wo boys no menyane wɔn akɔ sukuu anɔpa yi a wɔn nso wɔn abɛyɛ nkɔ sukuu. Ɛsɛ sɛ metumi de wɔn kɔdu sukuu hɔ na meba bɛtena ha. Every single morning ɛsɛ asɛ mada meyɛ saa. Woni frustration a yɛfa mu? Woni frustration a Ghanafoɔ nyinaa fa mu? Na kɔyɛ adwuma kakra sɛ NDC foɔ ateam NPP foɔ ateam nti mayɛ frustrated. Papa wonyɛ frustrated. Go back to the seat and go and do your work. Woyɛ frustrated sɛ me wohu me adeɛ a ebi a makɔyɛ boys maame nti mehu bɛrima a ɔntumi nyina ne nan so a ne makoma yɛ me ya. Ɛgyina pintinn, wo bosses na ɛya wei baabi adu no eh me nkosi hwee. Me bosses foɔ ha me yɛ abusuafoɔ nti adwuma no mentumi nyɛ na waka ne yɛate wase na mayɛ frustrated deɛ ɛyɛ asɛm bɛn. Daabi yɛnka kasa at this point in time waka ne kasakoa hwɛ yere. Na sɛ ɔsɛ ɔnyɛ bio. Wonyɛ bio adɛn nti na wonyɛ? Aban ama wo adwuma wokɔyɛ no na wonim wo sign anaa wansign document ansa na adwuma no ɔkɔyɛ nti wowie wo deɛ ase mayɛ frustrated na wiase mu obiara yɛ frustrated a wiase no ɛbɛkɔ so eh EC foɔ mo ne mo agents a moayɛ frustrated Mo nyɛ more frustrated nkyɛn NPP eh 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 NPP foɔ ne yɛn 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 yɛfrɛ no sɛn yɛn yɛn supporters. Mm -hmm. Yɛ koraa yɛ gyina hɔ sɛ adeɛ no yɛn hu to the logical conclusion. Eti EC must go back. So wɔn hwɛ na pink sheet no asam wɔ ho yɛyɛ ho hwi yɛn nyɛ yie a wɔn fa decision mmra. Wɔn kɔ high court a high court tietie mu nsɛm a ɔbɛma wɔn sese nso because of elections nti high court so ɔyɛ ne nneɛma ntɛntɛntɛntɛntɛntɛm akyɛ 2 days. Wɔakɔto aba no ne yɛ yie afiri hɔ. Sese yɛn nyinaa yɛrekɔ. Yɛregya Ablekuma North nko asi hɔ. Ɛbɛdu baabi nti na mekaeɛ no, parties no koraa yɛbɛbrɛ wɔn. But yɛyɛ saa nso a ne yɛayɛ unfair to Ghanafoɔ a wɔwɔ Ablekuma North because wɔn nso kɔto aba sɛ wɔpɛ MP. Enti ɛsɛ sɛ wɔnya MP. Okay, meda ase. Yo etifoɔ wei ne nsɛm a abɛtɔ yɛpono so mekae wo sɛ sɛ wonya subscribe to channel yi a bɔ mmɔden a sɛ wobɛ subscribe ɛsiane sɛ ha deɛ latest and hot news nko a ɛna mede ɛbrɛ wo afei wo wia na wa like video no give us a thumbs up thumbs up na afei hyɛ ma wɔ foforɔ so na wɔnya bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana man mu ha wo so wobɛtumi akyerɛ w'adwene afa yɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu mbɛte menka biom in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.